April of uh, 2019. So it's already been accommodated within the thinking of a, of a fund program for Ghana. Na Probom wɔ Atifi do Apueɛ Mantam no mu no, Amanpanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo amanansoɔ na sɛ ɛbɛyɛ na adehyeɛ a wɔn wɔ Atifi do Apueɛ Mantam no mu bɛnya nsu dɔkɔdɔkɔ yɛ amoa na agya wɔn abɔ agu wɔn adepa so akɛsu iɛw nti manpanin kɔeɛ a adwuma bi a na aban akɔ akɔpɛ bosea bɛyɛ 37 million euros de awura mu a ɛbɛpagya nsuo ho nsɛnsɛm wɔ Atifi do Apueɛ Mantam no mu na kyerɛ sɛ contractors no ayɛ so adwuma wie a na ɛbɛsa afata sɛ Manpanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wɔkɔ no kɔkɔ bia no na adehyeɛ no nam so nya nsu pa nom. Na wobɛkae a, ɛyɛ January bosome no afe mpenu ne du nwɔtwe no mu, 2018 no mu, na aban kɔkɔpɛɛ saa bosea wei de firi Holland abɔnten so sɛ adehyeɛ a ɛwɔ Atifido Apueɛ mantam no, mekyerɛ Upper East Region no, wɔn brɛ paa wɔ nsuo ho, nti wɔn mfa nkɔe na wɔn mfa nkɔpagya nsuo ho nsɛnsɛm. Nti ɛnnɛ a Manpanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wɔkɔ Atifido Apueɛ mantam no mu no, Ɛnɛ neɛ kyerɛ sɛ contractors no adwuma yɛ nyinaa wɔn adi aba awieɛ, wɔakɔ akɔ bia no ne nsɛm kakra a wɔde ato dwa kakra wɔ hɔ nie. Today is a very happy day for the people of the Upper East Region and indeed for the government of Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Work started on this project in my first term of office and I'm grateful that the Almighty has given us good health and life for, for us to be able to gather here today to commission it. You'll recall that in January 2018, government, through the agency of the Ministry of Finance, secured funding to the tune of 37,683,226 euros, consisting of a 12 million euro grant from the Netherlands government and a 25 million euro facility from Ing Bank, also from the Netherlands, to implement the Upper East Region Water Supply Project. Following on from this, the Ministry of Sanitation and Water Resources, together with the contractor Dennis NV, structured the project into two phases with the aim of increasing the design horizon, horizon from 2030 to 2014 to make adequate provision for future demand in line with our policy to construct water projects taking into consideration future population growth. The Upper East Region Water Supply System will provide the people of Bolgatanga, Navrongo, Paga and its environs with 20,500 cubic water meters of water per day, which is approximately 4.5 million gallons of water per day, a threefold increase from the 1.5 million gallons, gallons a day currently available to the region. Apart from Bolgatanga, Navrongo and Paga, communities such as Warungu, Zari, Sumbrungu, Kalbio, Gambibigo, Winkogo, Bongo, Yorogo, Pongo, and Akumkungu are also set to benefit from the project. 347,446 people in total will be served with potable, safe water. The execution and, and completion of the Upper East Water Supply Project falls in line with the program of government to achieve the target set under the United Nations Sustainable Development Goal number 6 of ensuring the availability and sustainable management of water and sanitation for all. Ladies and gentlemen, government remains committed to creating an enabling environment through the provision of social infrastructure that will attract businesses to our community. Accordingly, I expect that with the availability of potable water in this area, investors will take advantage of government's flagship programs such as the One District, One Factory initiative to establish small and medium scale enterprises to create employment for young people so as to stimulate the growth and development of the domestic economy. Government is working diligently to provide funds to improve the water supply situ- situation in other parts of the country with the objective of ensuring equity and an improved quality of life to all communities in the country. It is thus worthy to mention the works have commenced on the Kita Water Supply Expansion Project in the Volta region, the Wenchi Water Supply Project in the Bono region, and the, and the Greater Kumasi Metropolitan Area Sanitation and Water Project in the Ashanti region. Abusua wei yɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛna yɛte ne nka no. Ghana mampanyin korɔ no ara ma wagyina ne tumi so. Apaw National Security Coordinator, Major Retired General Francis Adu Amanfo sɛ firi nnɛ de kora yi, wɔno na ɛba abɛyɛ fotufoɔ sononko de ama mampanyini ɛfa Accra Initiative a aban no de aba no ho. Na saa Accra Initiative yi a yɛka ho asɛm yi, afe 2017, 2017 no, ɛna Ghana aban ne amanaman ahodoɔ bi te sɛ Togo, Benin, Burkina Faso ne Cote d'Ivoire wɔnom ka bɔɔ muo sɛ wɔnom hwɛ na wɔayɛ bi de aboa fa no banbɔ muo titiriw ne atuatodɔm kuo bi a wɔmpɛ sɛ wɔmma wɔn home no so wɔ Abibirem Atɔeɛ sɔre tia yɛ banbɔ no. Saa afoɔ no nyina da yɛbɛtumi atu wɔnom ase sɛ mmire de afiri ha. Na krataa soronko yi a ɛbaeɛ no, panyin kwankyerɛfoɔ yi a ɔhwɛ nkitahodie ho nsɛm soɔ wɔ mampanyin atenaeɛ, Owura Eugene Ahen na na ne nsa hyɛ aseɛ a wɔkyerɛ mu sɛ mampanyin Nado kyerɛ sɛ wiase mu ntifo ni wɔnom apagyafoɔ hɔ nam so nti no wɔapaw Owura Edward Asumani yi a ɔno yɛ Deputy National Security Coordinator sɛ ɔno na ɛmmɛhwɛ akyire sɛ National Security Coordinator ɛfiri Nyame yɛ adom a Adwoada koro. Ebiem, Ghana mampanyin kyerɛ mu sɛ, sɛ wohwɛ mu paa no a, ɔman Ghana yɛ banbɔ ho hia yie papaapa. Nam so nti ne Director General de ma National Intelligence Bureau, mekyerɛ NIB, Owura Kwaku Domfeh, ɛfiri nnɛ de kure wɔno nso reba abɛyɛ Ambassador de ama DR Congo na wahwɛ atoto nneɛma yie papaapa de aboa wɔn man no. Afei, Nana Atobra Kwaku yi a wɔno nso so na ɛnne wɔyɛ Deputy Director General de ma NIB na ɛba abɛhwɛ akyire sɛ Director General no ankasa ankasa mu na ɛfiri Nyame adom adwuma da korɔ ɔman Ghana yɛ banbɔ no watumi amia mu yie papaapa. Wɔse wei no nyinaa no ɛyɛ nhyɛɛ soronko a aban no pɛ sɛ ɔde gu akwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔman no yɛ nkitahodie fa ne banbɔ muo sɛ nipa bɔnfoɔ bi wɔbɛfa kwati kwan so abɔ awura ɔman Ghana mu anaasɛ ebia ɔbɛnenam ɔman yi ahyeɛ ahyeɛ ahodoɔ so na wate asi ɔman yi mu adi aturuturasɛm ɛyɛ ahurukasɛm a ɛbɛha ɔman Ghana yɛ banbɔ mu no deɛ, ɛnyɛ adeɛ a aban no bɛtena ase na wasosɔsosɔ so koraa. Ɛno nti na ɛnam so ma mampanyin wɔafa saa akwanya no so yi a wɔatwerɛ ho krataa a ɛnnɛ wɔde abɛto dwa apaw mpanyimfoɔ ahodoɔ afiri nnɛ de korɔ wɔn nso ba abɛyɛ bi de aboa. No so ne yɛde mo akɔ Yile Krɔbɔ ne Menya Krɔbɔ abatoɔ mpasua so na moama no tua nea ɛkɔ soɔ sɛ adehyeɛ nom ne ECG mpanimfoɔ twe manso na ɛnam soɔ ma ECG mpanimfoɔ akɔ kurom hɔ nom akɔ akɔtwitwa wɔn nkanea mu nyinaa ɛma kuro no esum adum wɔ mu. Na nkanea na wɔatwitwa mu soso no, adeɛ baako a yɛnhyɛ no nso so ne sɛ yɛn nkwadaa ne yɛn nuanom nkumaa no retwerɛ WASSCE exams. Na saa exams yi a wɔretwerɛ yi, ɛho bɛhia sɛ nkwadaa no bɛnya nkanea. Agya anadwo koraa so ɔsɔre no akɔ akɔsua adeɛ a, ɔbɛnya nkanea de akɔ akɔsuasua adeɛ. Nanso nkanea nni kurom hɔnom. Ɛnam so maa ɔpanin kwankyerɛfoɔ a wɔda Education African Institute a yɛ ɔpanin ɛyɛ William Boadi ɛresrɛ mpanimfoɔ sɛ nnɛ ne kyerɛ yi a atenaeɛ a ɛhwɛ ɔman Ghana nwomasua ho nsɛnsɛm soɔ ne atenaeɛ a ɛhwɛ ahɔhodeɛ ho nsɛnsɛm soɔ ntena ase na sɛ nananom bɛba mu a nteaseɛ nyɛ adwuma na nkanea nkɔ kurom hɔnom sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɛbɛboa nkwadaa a wɔn ɛretwerɛtwerɛ WASSCE exam sɛ wɔn nkyi firi ɛyɛ Yele Kurobo ne Manya Kurobo mpɔtam hɔnom. Ɔpanin William Boadi ne Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ na ɛbɔ nkɔmmɔ a na wɔsrɛ mpanimfoɔ sɛ WASSCE exams no yɛ a na ɛnna fam o, titiriw ne English language, baabi a wɔbɛkɔ akɔtwerɛtwerɛ orals ne adeade no, ne nyinaa yɛ nkanea yi ara. Enti sukuus ne secondary schools no a wɔn nni generator no, ɛbɛyɛ dɛn na saa nkwadaa no atumi atwerɛtwerɛ saa nsɔhwɛ no bi? Enti wɔbɛsrɛ sɛ mpanimfoɔ mmra mu, Energy Ministry no ne Education Ministry no mmra mu, na nananom nso so mfa wɔn ho nyim na wɔnhwɛ sɛ wɔbɛsiesie asɛm no ama nnɛ ne kyerɛ yi nkwadaa no anya nkanea de asuasua adeɛ. Adeɛ a ɛha me paa ne wɔn a wɔn operate ɛyɛ businesses ɛwɔ area mu hɔ. Me nua, yɛrekasa yi, WAECfoɔ ɛreconducte wɔn nsɔhwɛ yi a WASSCEfoɔ yi nso ɛretwerɛ nsɔhwɛ yi. Yɛwɔ schools bebree ɛwɔ mantam hɔ. Me werɛ ɛbɛfi koraa mpo a na ɛnyɛ Yilo Krobo ɛne Manya Krobo school ɛwɔ hɔ. Mmɔfra yi, nsɔhwɛ a wɔretwerɛ no, ɛdu baabi a ɛsɛ sɛ wɔkaaka wɔn ho, wɔyɛ revision ansa na wɔakɔtwerɛ the next paper. But seesei yɛadu wɔn nkanea. Educate Africa Institute, yɛayɛ nhwehwɛmu adi saa asɛm yi akyi. Yɛakɔ ɛyɛ Krobo Girls Senior High School. Seesei ɛyɛ awofoɔ no na ɛtua sika na wɔde afuel ɛyɛ pumping machine na apɔmpe nsuo ama ɛyɛ Krobo Girls ɛyɛ students no na wɔatumi anya bi de anoa aduane de bi adware asi wɔn nneɛma. And ɛkɔste wɔn 1,500 a day. 1,500 Ghana cedis, nti ne yɛbɛka sɛ 15 million. Ɛwɔ mu sɛ mmabunu no anyɛ ade da saa ɔhaw wei nkɔ ma ɛmɛ sɛ ɛyɛ mmɔfra a wɔto wɔn so afei na wɔn abɛhyɛ wɔ brɛ ase. Eti wei deɛ, yɛsrɛ Minister of Education, ɛyɛ Dr Adutwum, ɔntu ne nan si fam na at least Energy Minister, ɛyɛ Matthew Opoku Prempeh, ɔno nso mmra mu bi na nka saa mpanimfoɔ yi wɔn mmɔ mmɔden na nka wɔn ne ahemfo ɛwɔ hɔ ntena ase na nka yɛmfa yie ntu yie. Adesuafoɔ nso, wɔn hia kanea de asua deɛ, wɔn nsa nka kanea na nka biribi ankɔ din because deɛ ɛkɔ so deɛ ɛ. Wɔn da sum mu afe baako koraa dɛn a light no deɛ there's no way aban de bɛkyɛ wɔn. Eti sɛ yɛsɔ ma wɔn na nka wɔn tua a, I think sɛ nka ɛbɛboa. Ɛɛ Ministry of Education ɛne ɛyɛ GES ama akyerɛkyerɛfoɔ warning sɛ issues like this no they are not supposed to sɛ wɔn ne media no ɛbɛyɛ biribiara na mmom sɛ wɔyɛ kyerɛkyerɛni na biribi haw a you have to pass through the appropriate channel. Enti ɛyɛ GES director ɛna yɛne ebi di nkɔmmɔ but ɛno mpo no they were not able to declare certain things to us because sɛ Ɛnhyɛ da nyɛ direct to the ministry but ɛyɛ direct to energy ministry. Abusuafo, wei yɛ Educate African Institute ɔpanin kwankyerɛfo a ɔda ano sɛ Executive Director, Yewura William Boadi ɛne ɛte ne nka. Ne nyinaa ɛyɛ Yilo Krobɔ ne Menya Krobɔ nsensɛm yi ara. Na titire nni abadiakyire de ma Gas Tankers Drivers Association yɛ wɔ Asante mantam, Ahafo, Bono ne Atɔeɛ Atifido mantam mu yɛ Owura Edmond Baba na wɔkyerɛ mu sɛ wɔnom mpanyinfoɔ akɔ akɔtena ase asuasua adwene ahunu sɛ nnɛ yi atuateɛ a wɔnom teeɛ no aha Ghana paa nam so nti no wɔnom atwe asensa abosome no mmienu. Wɔnom se wei yɛ nhyehyɛɛ ne nsusudie ahodoɔ bi a ɛnora da wɔnom kɔtena aseɛ ne asoɛeɛ a Wɔn hyɛ ɔman anyinam ahoɔden ho nsɛm soɔ kɔsuasua adwene de fa ho no, ɛno na anam so ama nnɛ yi mpanyimfoɔ asan aba mmɔnten so redane wɔn ano rekyerɛ sɛ wɔn atwe de asensɛn. Na mmom wɔrehwɛ mpanyimfoɔ anim sɛ firi nnɛ de koro yi wɔn ahiadeɛ ne adesrɛdeɛ a wɔde to dwa no wɔbɛtumi ayɛ de ama wɔn, anyɛ saa paa deɛ a atuateɛ no wɔbɛsan akɔ bio. Na yɛde nsɛm mmienu na ɛkɔɔɛ. First one no na ɛfa gas filling stations no a wɔbɛsisi a yɛmma wɔn permit mma wɔn operate no. Ɛno ne first one. Na second one no ɛfa electronic sealing device a wɔde asili yɛ trucks no ho. Now ɛne da government no kɔɔ cabinet meeting na wɔn alifte gas foɔ deɛ no deɛ wɔn alifte afiri hɔnom. With regards to electronic sealing device no, ɛno no problems a na ɛman ne sɛ sɛn? In fact, device no ankasa ankasa wɔn de baeɛ no wɔn ka nkyerɛ yɛn sɛ wɔn de rebɛ tracke nnoɔma which we we couldn't resist because ɛɛ sɛbi ɛyɛ NPA no ɛna etua wofa nnoɔma biara kɔ baabiara a wɔn ne regulators a wɔn tua freight no ɛma transporters no. Ɛbɛduru mmerɛ bi a adeɛ bi wɔ hɔ yɛfrɛ no cross zonal zonalization. Cross zonalization no wobɛhwɛ a wohu sɛ Kumasi sei yɛwɔ depot ɛwɔ ha sei yɛwɔ bus depot hɔ wokɔ Sirem nso a yɛwɔ ɛɛ baako wɔ Bope. Ɛwɔ baako wɔ Bolga, yɛwɔ ebi nso wɔ Takoradi. But ɛkɔbaa ne sɛ na amanfoɔ gya wɔn firi Sirem bɛsene kɔ Accra. Yɛma wɔn instances bebrebee, yɛma wɔn condition sɛ for now yɛmpɛ sɛ yɛbɛte saa saa suspension no a wɔn suspend tra eyi drivers ne transporters no. Ɛno nti no wɔn nso penee nti na even koraa mpo yɛwɔ CSA Nyame pɛ a Monday yɛbɛsan akɔ na yɛne eyi saa handlers of device no ne wɔn akɔtena ase na yɛakyerɛkyerɛ wɔn mu so that They should correct their mistakes ɛno nti no from now up to in 2 months time no sɛ yɛante kukukuku biara amma a ɛna kekɛkekɛ no nso bɛgyae. Wɔn nso sɛdeɛ yɛkaeɛ, nsɛm a yɛkaeɛ no sɛdeɛ wɔn nso tee aseɛ no means that they will change, wɔn bɛ wɔn bɛsesa wɔn nsa ano. Wɔn bɛsesa wɔn nsa ano. Wei yɛ Owura Edmond Baba, wɔyɛ Titenani Abadiakyire de ma Girls Tankers Drivers Association a ɛwɔ Asante Mantam mu Ahafo Bono Ɛna afei atɔeɛ atifido mantam mu. Abusuafoɔ yɛntoa so na yɛmfa mo nkɔ Ɔsono Kokoku NPP amanyɔkuo no atenaeɛ mu ama no tua sɛ party no yɛ wɔn nhyehyɛeɛ na wɔn akɔ akɔto aba akɔ akɔyi mpanimfoɔ a ɛbɛdi party no anim de wɔn akɔ 2024 elections no mu. Bɛkaeɛ a naano na wɔn yɛ nhyehyɛeɛ ɛkɔ polling station polling station ahodoɔ wɔn kɔto aba kɔyi mpanimfoɔ ɛpagyaa mu de baa constituency ahodoɔ ɛbɛto aba yi mpanimfoɔ ɛbɛdeda amanyɔkuo no ano ɛde kɔ mantam mantam no mu nyinaa Ekoyii chairman ne ne secretary ne mpaninfoɔ ɛna n'ano wɔn de national deɛ koko guiɛ a sesei nea wɔn retwɛn a ɛyɛ sɛ nea obɛkuta frankaa mu de ama ɔsono kokoku NPP amanyɔkuo no ɛho abatoɔ na wɔn yɛ nhyehyɛeɛ akɔ akɔtoɔ ma wɔn tua sɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akuffo ne mampanin wadi awie a wɔntumi nni party no anim bio na ɛbɛsa afata sɛ party no yɛ nhyehyɛeɛ na wɔn yi kandifoɔ foforɔ na saa nhyehyɛeɛ no a wɔn reyɛ no ɛna party no de krataa ne warning aba abɔnten kyerɛ sɛ mpanimfoɔ akuku dam atuatua party no ano Sɛ ebia woyɛ constituency chairman bi, woyɛ secretary bi, woyɛ women's organiser, woyɛ youth organiser, ɛyɛ organiser na ayɛ w'adwene sɛ wokɔ akɔyi w'anim akɔ akɔyɛ campaign de ama asomasi anaasɛ ɔbentene bi a, ɛneɛ neɛ neɛ asotweɛ mu ɔdene ɛna wɔde bɛma wo paa. Wɔkyerɛ sɛ n'ano na wɔn nkɔte nkɔte a. Bernard Antwi Boasiako a ɔyɛ titenani da NPP amanyɔkuo no ano wɔ Asante mantam ase yi, Chairman Wontumi akɔ akɔyɛ campaign aberɛ a na Vice President Dɔkta Alhaji Mahmood Bawumia ɛbɔ aprɔbɔ kakra wɔ Asante mantam ase yi kɔgyina Afigyaase aborɔnten so ne nsɛm a ɔkekaekaeɛ nyinaa na ɛyɛ akɔ akɔkyerɛ sɛ wɔyɛ campaign de ama Dɔkta Alhaji Mahmood Bawumia. Ɛno na party no mpanimfoɔ samaa no maa ne baa Nkrapumpune mantam ne no hyiaeɛ de krataa tatoɔ sɛ wɔde kɔkɔbɔ na de ama noɔ na wɔn a wɔaka nyinaa wo a wobɛyɛ saa adeɛ no bie no ɛneɛ ne asotwe mu ɔdene na wɔde rema woɔ. Ɛno akyi mmarahyɛbadwafoɔ no nso so no wɔn nso wɔreka kyerɛ wɔn pire nyɛ pire mfa sɛ wɔn mmoro mmara so. Party no baabi a wɔn gyina seesei no ano ɔdene. Sɛ wɔn anyɛ wɔn ntotoeɛ yie, ankeka wɔn nsɛm yie, ankeka wɔn nneɛma ansi ani yie a, wɔn break the eight no a ɛda wɔn ano no, ɛbɛkɔ akɔwie ase na wɔrekɔ akɔto wɔn pa de akɔ akɔdi akɔgu dantuo mu. Ɛnam so ma General Secretary de ma party no seesei, Owura ɛyɛ Justin Kodua Frimpong ne party no mpanimfoɔ krataa a wɔde aba abɔnten no ɛyɛ kɔkɔbɔ a ɛmu ɔdene na wɔde ma party no mpanimfoɔ nyinaa sɛ saa mmara ne nhyehyɛe a wɔde aba abɔnten no, obiara nhwɛ sɛ ɔbɛdi so na ayɛ w'adwene sɛ ebia wo no womfa bɔgɛ nyɛ soan na ade mmerɛ rekɔ akɔhyɛ wo nsam na woakɔ akɔgyina baabi akɔka nsɛm basaa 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 akɔ akɔyɛ campaign de ama asomasi bi anaasɛ ɔbentene bi a ɛneɛ neɛ neɛ mmara no soso no ɛne wo bɛdi a akɔ akɔsi aseɛ. Nti wei yɛ krataa a NPP amanyɔkuo de aba abɔnten ne kɔkɔbɔ ɛtatoɔ a wɔde ma party no mpanimfoɔ nyinaa. Na abusuafo yɛde ka bɔ amaneɛ dada sɛ wɔkɔ ɛyɛ Abuakwa Makro a ababaawa bi a yɛfrɛ no sɛ Ernestina Jackson wɔ ne ne ho kani a wɔnom firi Kwasi Broni kurom aba abɛtena wɔn man yi mu bɛɛ saa mfie no nson ne akyire nie yi a wɔnom bɔ bra wɔ bi nim deɛ ɛkɔ baeɛ Wɔnom ato wɔn ho pono mu yɛ a wɔnom akunkum wɔn ho a abusuafoɔ akɔ akɔyɛ awerɛhosɛm agya nkwadaa mmienu wɔ akyire. Na asɛm no baeɛ no na kyerɛ sɛ wɔ sɛ Ghana adehyeɛ no yɛbɔ akyire no yɛhwɛ adeɛ hwɛ abusua no ankasa anamotu a wɔnom atu de afa ho nam so nti yɛne ababaawa Ernestina Jackson ne wɔfa Kwaku Mensah di nkɔmmɔ so mpa kaseɛbɔ so ma wɔkyerɛ mu sɛ Nyame anim ni abusua no koraa ho adwiri wɔn yie papaapa na ansa na ɔbaa ne okunu no nyinaa ba bɛfiri muo no ɛyɛ wɔn ankasa dehyeɛ Ernestina Jackson baa fie ne ɔmaame bɛtenaa ase too nsa didii. Wɔwieeɛ ara pɛ ɔkɔduruu fie ara pɛ na ɔtwee tɛtɛfon frɛɛ ɔmaame too prɛdwa manee no sɛ hwɛ ɛfiri nnɛ de korɔ wonnim na wonnim na afrɛ me biom a dwuma a mede bɛdi wo nyɛ asɛm ketewa nti abusua no koraa mpo no wɔn bɔɔ hu kakra. Ankyɛ na wɔn tee sɛ barima no nso Afrɛ wɔn nso abusua ato saa prɛdwa no bi saa ara de ama ne abusua no a na kyerɛ sɛ asɛm no ɛmu akɔ akɔyɛ den. Enti wɔn koraa na wɔn nim sɛ wɔn da so wɔ abrokyire. Sɛɛ wɔn abɛtena Ghana atu akɔtena Ɛboɔ Kwama Kura ɛnnɛ yi akɔ akɔyɛ awerɛhosɛm sɛ wɔn adi wɔn ho awu a wɔn nka ateasefoɔ ho bio. Na wɔ aberɛ a ɛne no bɔ nkɔmmɔ no wɔkyerɛkyerɛ mu pii nsɛm wɔ abusua no te fa a wɔn de hyeɛ no awuo no ho. Kwantu mu no, ɛwɔ hɔ a wɔba na wɔne ne kunu no kɔ wɔn maame no hɔ akɔdi wɔdi dwa koraa kɔ fie kɔyɛ aduane na wɔasan akɔ wɔn fie. But mfeɛ mmienu so ni na ɔfrɛɛ ne maame. Ɛno koraa wakɔ ne maame hɔ, ɔne ne kunu na ɛkɔɔ hɔ, wɔakɔdidi awie. Wɔkɔɔ wɔn fie, adeɛ kyeeɛ na ɔfaa phone frɛɛ ne maame sɛ ɛfiri da no rekɔ no, mma ne maame mfrɛ no bio, ɔne no nni abusua biara. Na maame no nso so ne no nyaa ntawantawa biara sɛ ɛsɛ sɛ biribi saa ha. Saa na ɛnnɛ akyi no, ne kunu no nso a ɔno nso so abusuafoɔ aka akyerɛ ɔno ɔno nso so maame sɛ mma maame no nso so mfrɛ no biom, ɔno nso so ɔne no atwa abusua mu. Enti yɛnnim deɛ nhyehyɛeɛ pa a ɛkɔɔ so a mfeɛ mmienu nie no ɔne barima no hyehyɛeɛ a wɔyɛɛ wɔn adwene sɛ wɔne abusua no bɛpaapaa mu. Ɛɛ, yɛbɔɔ yɛn ho mmɔden kɔɔ baabi a na yɛnim sɛ wɔteɛ no. Yɛkɔɔ hɔ, yɛse wɔatu afiri hɔ. Yɛbɔɔ mmɔden sɛ yɛbɛhu baabi a wɔteɛ. Ne nyinaa akyi no, ɛsiane sɛ wɔfrɛɛ abusua no sɛ wɔne obiara nni hwee yɛ no, numbers a yɛnim no nyinaa no, wɔsesaa ne nyinaa. Enti ɛmaa agya, yɛn nso so yɛtetenaa kakra sɛ yɛrehwɛ sɛ wɔbɛkɔ n'akyi na wɔasan aba a. Enti yɛdii akyire no ara na asan akɔyɛ sɛ ɛbɛyɛ sɛ wɔn koraa wɔnni Ghana ha a wɔkɔ amanane. Sɛɛ na wɔaba abɛtena yɛn ankasa Nkare ne efie na kyerɛ sɛ wɔabɛtena Nakuru ha yi ara a kyerɛ sɛ yɛnnim koraa sɛ hɔ na wɔwɔ. Enti yɛdii akyire sɛ nka yɛbɛnya wɔn nso so na yɛnhu baabi a wɔteɛ ankasa. Sɛ me mehuu me dehyeɛ no firi ne nkwadaa-berɛ mu deɛ, menhuu sɛ yareɛ bi wɔ ne so a ɛha no, menhuu biribi saa. Ɛna ɔhu sɛ ne bɛɛma no nso so no, yɛne no nhyiamudie no, ɛnyɛ hyehyew saa. But adesua no deɛ, menhuu sɛ yareɛ bi ha no, daabi. Ɛɛ, bɛɛma no ankasa, ɔfiri Cape Coast, na n'abusua no akɔ akɔtena Tema, nti asɛ Tema no a, ne family no asettle, ɛɛ, but ɔfiri Cape Coast, ɔyɛ Mfantini. Yɛ policefoɔ no na ɛkɔfaa body no de kɔɔ. Afɛrimɔkyere. Na wɔn no kɔeɛ no, asɛm a wɔka kyerɛɛ yɛn sɛ, na ne dehyeɛ no deɛ, ɔno awu akyɛ kakra, enti na ne body no asɛ ahonhon a nsuo apaapae nsuo firi mu ba. Enti ɛnora no yɛkɔɔ mɔkyere hɔ kɔhwɛɛ body no. Yɛkɔeɛ no, na wotumi hu sɛ ne ho no aworɔworɔ kakra, ɛyɛ ne kɔn mu kɔ ne nufu so hɔnom no ne ne kɔn ho no. Ɛsɛ ɔhonohonoeɛ na ɔpaeɛ no, na kyerɛ sɛ hɔnom no aworɔworɔ kakra a ɛna ne tiri nwi nso so, na ne tiri nwi nso so atutu. Ne tiri nwi no almost asɛ deɛ obi a mmarima yi wɔn tiri ho nyinaa kwabokwabo no, ɛhɛn, na ɛno nso so atutu kakra. In fact, na wasesa, asesa kakra, na ahomete na nna fam saa. Ah, barima no nso so, yɛhuu no, wɔyii body no mmienu nyinaa ba ma yɛhwɛe. Na wohwɛ barima no deɛ a, na barima no, ɔwuiɛ no, na ɛnkyɛe ɛna apolisifoɔ nyaa asotire a wɔkɔɔ hɔ. Nti barima no deɛ, na ne body no yɛ fresh kakra a na ɛyɛ sen ɔbaa no. Ɛsiane sɛ wohwɛ a, ɔbaa no dii kan wui dii nna bi ansa na barima no nso so rebɛwu. Barima no body no deɛ, na ɛyɛ sen ɔbaa no deɛ no. Sɛ asɛm no baa saa no, ɛkɔdii Polisfoɔ nsam. Na yɛn deɛ, yɛntumi mfa yɛn tumi nkɔ hɔ. Ɛno a yɛkɔɔ Buakwa Police Station, yɛne Crimes Officer no kɔdii ho nkɔmmɔ sɛ nka yɛpɛ sɛ yɛkɔ hɔ. Ɛna ɔno no yɛɛ no sɛ, ɛno a no yɛ holiday no, ne mpanimfoɔ no nyinaa, obiara nni office. Gye sɛ wɔn wɔ hɔ na wɔne wɔn kasa na wɔn ma yɛ kwan. Na kyerɛ sɛ CID ni no a ɔreyɛ yɛ ho investigations no, wadi anim ne yɛ akɔ hɔnom. Enti yɛnya nkɔɔ hɔ, yɛnya nkɔɔ, yɛnyaa akwanya mfa nkɔɔ hɔnom ɛsiane sɛ ɔse mma yɛmfa yɛ pɛ nkɔ hɔ. Abusuafo wei yɛ awerɛhosɛm a asie wɔ Ɛboɔ-Kwama kuro na yɛbɔɔ mo mu nkyerɛmu no nti, ababaawa a wɔfrɛ no sɛ Ernestina Jackson ne wɔfa paa yɛ nyɛ nkyɛn Kwaku Mensah na ɛkyerɛkyerɛ mu asɛm no sɛnea abusua tee no fae. Yɛde mo kɔ apɔmuden mu nsɛnsɛm mu kakra na yɛde mo kɔ hepatitis yadeɛ ho nkɔmmɔ. Na mobɛka ahyɛ ne nso a, bɛn ne ne nansa ni na Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ yɛne ɛyɛ Hepatitis Foundation of Ghana mpanimfoɔ di nkɔmmɔ ma wɔbɛyɛɛ sɛ wɔba abɛhyɛ aseɛ na wɔayɛ nkyerɛkyerɛ ne nkasaho dwumadie wɔ Asante mantam ase de ama nnipa dodoɔ no ara. Na ɛwi aseɛ no, mpanimfoɔ nsɛm a wɔreka nyinaa yɛ sɛ wɔbɛsra adehyeɛ a ɛwɔ Asante mantam ase, ɛfiri Asante de kɔ Bono ne ne mpɔtam nyinaa sɛ hepatitis yadeɛ no, hwɛ ne yɛmfa nyɛ agodie koraa. Yɛnhyɛ aseɛ na yɛmma yɛn nan nyɛ ntiantia wɔ ayaresabea ayaresabea ahodoɔ na adɔktafoɔ nyɛ yɛn tɛse. Ne nyinaa yɛ sɛ tɛste a wɔbɛyɛ no wɔ Kijeti abɔnten so ɛno ada no, kyerɛ sɛ nnipa no dodoɔ no ara na kyerɛ sɛ yadeɛ no nhyehyɛehyɛ wɔn ho a dodoɔ no ara koraa nni mu. Owura Owusu Ansah na ɛyɛ President a ɔda Hepatitis Foundation of Ghana no. Wɔne Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ a wɔsrɛ Ghana ma adehyeɛ sɛ yadeɛ no hwɛ ne yɛmfa ani agorɔ koraa, yɛma yɛn nan nyɛ ntiantia wɔ ayaresabea na yɛnkɔhu baabi a yɛgyina. Ɛba saa a, bammɔ ne nhyehyɛeɛ ne nnuro wobɛtumi anonom ama woatena ase akyɛ. Yɛayɛ awie, yɛyɛ wieɛ no nnipa no wɔn bɛ teste positive no asan ayɛ bebree, yɛ testee nnipa 410, nnipa 32 na ɛtestee positive. Yoo sɛ yɛhwɛ ɔha no nkyɛmu no a mɛka no sɛ yɛyi nnipa bɛyɛ 30 biara gyina hɔ a kyerɛ sɛ nnipa ɛnimu three, ɛmu mmiɛnsa wɔ bi, ɛwɔ yadeɛ no bi. Ɛno na ɛma no yɛ hu wɔ Ashanti region ha no because yɛnyɛɛ test bi sei da ma nnipa no bebree teste positive but nnɛ no yɛyɛeɛ no nnipa no a ɛteste positive no ama yɛn ho adwiri yɛ paa. Deɛ yɛyɛ every year deɛ yɛyɛ last 2 years yɛyɛ study bi, study no Ashanti Region, yɛnnya data ɛmfiri Ashanti Region, baabi yɛnya data no firi yɛ Komfo Anokye hospital, but other hospitals no wɔn a wɔkɔ wɔn wɔ yɛn fɛ sɛ wɔn ɛkɔ sɛ mebɛ check yɛ hepatitis B no, yɛnnya data. Nti yɛbaeɛ a yɛbɛyɛɛ wei no ama yɛn ho adwiri because mede ka aka sɛ Ashanti Region no yadeɛ no wɔ hɔ. Woyi North no firi hɔ a, Ashanti Region ɛtɔ so, but ɛnɛ no akɔnfɛm deɛ ɛne yɛreka no ama yɛn ho adwiri yɛ paa. Nti ate sɛ Kumasi no so yɛbaeɛ kakra, yɛhu ne sɛ education no wɔ fam. Yɛ test ne yɛyɛ no, ɛma mmaa no na ɛna ɛdɔɔso paa, mmarima no yɛ kakraa bi. Na wɔn a wɔn test positive no, sɛ meka no awia no, mmaa no dɔɔso kyɛn mmarima no. Ɛno na ɛma no yɛhu no because Ghana ha no, wɔn a wɔnya yadeɛ no yɛ wɔn a wɔnya firi wɔn maame hɔ a wɔde bɛnyini, nti ama yadeɛ no ayɛ hu wɔ Kumasi, Ashanti Region man. Wo sɛ hepatitis no, broni bɛka sɛ yɛnni policy bi a ba no ayɛ sɛ wo discriminate against obi a ɔwɔ yadeɛ no bi a, yɛbɛtumi akye wo atom. Wo nso a wokɔ HIV a, wɔn wɔ saa policy no bi wɔ hɔ a, nti wontumi discriminate against obi a ɔwɔ HIV. But hepatitis no, yɛnni saa policy no wɔ hɔ. Nti sɛ obi wɔ bi a, ɔfɛre sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ test no because ɔkɔyɛ a, yɛbɛka sɛ ɔkɔbɔ adwaman nti na ɔnyaa yadeɛ no. But ɛnyɛ adwamanbɔ na ɛde yadeɛ no ba. Ɛkwan bebree a wobɛfa so a wobɛtumi anya yadeɛ no. Ɛno nti na ɛmma nkurɔfoɔ bebree nkɔ nkɔyɛ test. Na obi nso ɔyɛ koraa wie na woka kyerɛ no a, ɔfɛre sɛ ɔbɛka akyerɛ obi sɛ wɔwɔ yadeɛ no bi nti na ɛhyehyɛ ne ho saa. Abusua, nti wei yɛ President a ɔda Hepatitis Foundation of Ghana no, Yɛwura Owusu Ansah na yɛtee ne nka no. Yɛkɔ Dadease na nananom ahemfo badwakuo yi a ɛwɔ Dadease, ɛno wɔ bosome frɛ ho mansini mu, ayɛ amammerɛ ne amanneɛ yi a mereka sɛɛ, Nana Abena afiri yie bi a ɔtɔ so mmienu, wɔde no asi adeɛ so sɛ ɔbaa ahemaa wɔ Dadease. Wei yɛ anammɔn sononko yi a mpanyimfoɔ tuiɛ bɛyɛ sɛ mfinhyia enum nie yɛ wɔn baa ahemaa Nana Sɛɛwa sika wɔkɔɔ ne kra akyie no, ɛno na anam so ama nnɛ wɔn atumi ahwehwɛ mu a apɛ deɛ ɔgyina brane sɛ kɔnkɔm ani agyan sɛ firi na ɛde korɔ wɔn nso mmɛyɛ bi mfa mmoa. Na wɔ aberɛ a yɛde no asi adeɛ soɔ no, Nana Abra afiri yie fɔ bi a ɔtɔ so mmienu. Nana kasae, momma yɛntie no. Meda mo ase sɛ manna mo ase a na meyɛ boniayɛfoɔ, sɛ moagye me fɛ so. M'ani sɔ dodo. Nana ne ne mpanimfoɔ, Nana Twum barima a ɔtɔ so mmienu, Ahemaafoɔ ahemfo, Nana Bɛpae Hemaa, Aman ahemmaa ahodoɔ nyinaa ne ahemfo a moaba, deɛ moayɛ no, moahyɛ me animuonyam. Meda mo ase sɛ mode mo mpaebɔ atae me ma Nana Abrɛ afiri a metɔ so mmienu bi ahweneɛ. Deɛ ɛtɔ so mmienu, Dade Aseman, mommoa me. Nana Abrɛ afiri bi a metɔ so mmienu, mommoa me. Mɛtae me nuabarima Nana Twum barima akyi na yɛama Dade Aseman ayɛ kora bɛhwɛ. Adesua, mɛtae mo akyi. Mmɔfra, mɛtae mo akyi. Mpaebɔ a mebɔ ne sɛ, mommɔ mpaeɛ ma me sɛ Awurade bɛma me ahoɔden, nyansa ne nimdeɛ, na me ne Nana barima Twum barima a ɔtɔ so mmienu, yɛama Dade Aseman ayɛ kora bɛhwɛ. Nyame ɔnhyira obi biara. Hyira wɔ bibiara yi ɛyɛ Nana Abena afiri ɛfa bi yɛ ɔtɔ so mmienu a wɔyi no sɛ wɔba ahema ɛwɔ Dadease bosome frɛ ho mansini mu ɛna yɛte ne nkɛn. Abusuafoɔ, yɛnyina wɔ esu no anɔpɛ yi nsɛm a yɛboaboa no de bɛso mmɔ no, yɛmfa mu nsi ase ne yɛnsɔ so ma ɛyɛ dwumadi aka mmɛtoa so. Yɛne yɛso ma anɔpɛ yi nana yɛaboa ma Libia bɔga anɔpɛ yi mene Akosua agye wɔ akɔdeɛ boaten yɛadɔm ase ama mo ne tia adehyeɛ.